si ye kwako yi ye mampeni ye nsie nan ya o ye nimi ode hyehyɛ begu akwam ama o man na fa ne ya pese ene na degedon papa bi efra na biem so no ya to aba yi mrase bejafo a o be kwa akotena mrase bejafie me ne ye ene no ni nyina no no msoso mo de mra na hyehyɛ egu akwam se be na o man ne ebekoye na bato no ye koto no na no memenda no na kese mrase bejan de ye hunu se ye hunu de wadi nkunim wa ha ene de wadi nkuko soso ewo ahanom ne adeade na de akwa akudro ye president de no se ma me Mensa oda electoral commission adwuma na no wono nko a ena emra tumi ma no kwan se ogina simpie so na oto nanum akire de odi nkunim o mampani abato no mo ene de wa eni nkunim ena nwumre ya ye bobo ye ho ede kase abramu ena ma me Mensa agina simpie so a abato a yeto no na no memenda de odi nkunim de otoso mieno de otoso miensa ene de obi ato ye no wabobo ede akire Ghana ma ye ntutu America ne enko electoral commission atena ye na ensamu a ma me Mensa ede tudwa emra no ne nsamtwefo ene Ghana ma edi nkomo no ene. The winner of the presidential election must obtain at least 50% plus 1 at the polls to be declared the winner of the election. We have collated the presidential results from all 16 administrative regions, of which 267 of the 276 constituencies have been captured. We have not been able to receive results from 9 constituencies because our offices have been besieged by political party supporters, making it impossible to complete the collation process. That notwithstanding, the presidential results from the 267 constituencies, including the newly created Guan constituency, clearly established the winner of the 2024 presidential election. Simply put, even if all the votes from the 9 constituencies were added to the candidate who placed second, it will not change the outcome of the election. It is important to note that the Commission will update the records on receipt of the presidential results from the 9 outstanding constituencies. Ladies and gentlemen, now to the results of the 2024 presidential election. And the results will be announced based on the positions of the presidential candidates on the ballot. Mahamadou Bawumia of the NPP obtained 4,657,304, being 41.61%. Daniel Augustus Latte Jr. of the DCPP obtained 16,673, being 0.15%. Christian Kwabena Andrews of the Ghana Union Movement obtained 16,461, being 0.15%. Kofi Apalu of the LPG obtained 5,219, being 0.09%. Mohamed Frimpong of the National Democratic Party obtained 4,413, being 0.04%. Nana Akosua Frimpong of the CPP obtained 23,397, being 0.21%. Mr. John Dramani Mahama of the NDC obtained 6 million. Let me take that again. Mr. John Dramani Mahama of the NDC obtained 6,328,397. And I'd like to repeat that. Mr. John Dramani Mahama of the NDC obtained 6,328,397, being
56.55%. Mr. Hassan Ayariga of the APC obtained 17,461, being 0.16%. Mr. Kofi Kranting, independent candidate, obtained 3,320, being 0.03%. Mr. George Tumberima Edu, independent candidate, obtained 3,091, being 0.02%. Nana Kwame Biediaku, independent candidate, obtained 84,478, being 0.05%. Mr. Alan Kojo Tremanting, independent candidate, obtained 31,202, being 0.28%. The total valid votes cast add up to 11,191,422. Total rejected votes 239,109. Total votes cast 11,430,531. It's important to mention that the total registered voters add up to 18,774,159. And the percentage voter turnout based on the 267 constituencies stands at 60.9%. 60.9% based on the 267 constituencies. And as I mentioned, this does not include the 9 constituencies whose results we are yet to receive. Ladies and gentlemen, as mentioned earlier, results from the 9 constituencies are still as outstanding. The 9 constituencies are Ewutu Senya East, in Sawam, Aduajiri, Akwetia, Suhum, Techiman South, Domi Kwabenya, Ablekuba North, Ahafo Anon North, and Damango. The total registered voters in all 9 constituencies add up to 947,116. In the event that all the valid voters from the 9 constituencies above voted for the candidate who placed second, the total number of votes he would garner would be 5,604,420, representing 46.17% of the total valid votes, which would have been 12,138,538. The inclusion of the outstanding constituencies would have given the leading candidate 52.13%, which is still greater than the 50% plus 1 required to be declared a winner. And so even with that scenario, he's clearly the winner of the 2024 election. In the light of the above, ladies and gentlemen, I have the singular honor as the returning officer of the 2024 presidential election to declare His Excellency John Dramani Mahama as the winner of the 2024 presidential election and the President-elect of the Republic of Ghana with a total percentage of 56.55%. Congratulations, sir. Observe nti we eye Mame Jane Mensa ena yete no enken we eye emra na chese ode abato no ensunsanso nyina ede ebre oman no efri eye enkrapompene mantemu nti sese de wonya ede atodwa
se mampani dada The John president- Dramani Mahama ena abana yekokoto no na no memenda no wotebiri emanu dodo no a se eye tebiri wa sisi ono ene mampani a ganafo ato aba ayi no a eja wote eye patum chain se December January bosome na de toso enso ebeso na ne nyina yaka no ho na wakwakusa ya kire oman no na wasaso abeso oman ni mu se mampani mfie nan ya ewe ye nemu ye bo mampani dada John Dramani Mahama baso wone NDC amanyuku no enkunim sronko a na no abato wo mo edi no eye ewom na yegusu a edemo ewo abato nsensemi mami je mensa wode abato no nsunsanso tu dwawie ye abusafo ye tete se okọ NDC amanyuku party officer ewo Ashanti regional tese champagne no wono ma hyase a tese wo mo etutua no na enigye ne enwom tuo ne wo sebode ese wani nsese ye kacho abusafo eno ende eno na etwagu ewo eye ye TV so sabe na yenkwa omano so na yene kwam redu enkodi enkomo yenkwa omano so na yene kwam redu enkodi enkomo or party office no mosisi a kwame ma joy kwame otebenka mo sese edi ade pa yahun se yahun na kwesi yahun NDC Dr. Frank Amwako hine our regional secretary demand DC ene mpanimfo pia jeso mashe fita white nkoa na omukuta champagne jeso mututu ano etonyom twamfo ni kire ye NDC party officer ewo Ashanti region say na enema esi etie president no apɛ na media ba office ya na enya asɛm tutu akwa na blonti ili amamenko chairman na gosi nkyɛn na ɔno ankasa ɛtwe no mtu na ntia na nne ɛdike ɛne champagne tu ɛkɔ so ɛwɔ asɔre ha no ɔno afa ntuda chairman ne ma ado ɛde ba Sompa TV Sompa radio so ɛnyɛ ni ya media radio so tiyɛhwɛ ɛde ko ɛda bibia esi bɔ ɛma ayɛ Junior Etikai, my main then Yanko Ponce, oh, and the day they are easy. Na mean, chia more mutu and as more air show you na and then Abakosama, the be easy that is what Ghana, na is what NDC, Amayo Kum, and then Its Excellency John Dramani Mahama, to see Amino Kase, or the president elect of the Republic of Ghana. Some ID kind of say, President Bien Ghana ha, what be dear Abai, Nawako, Noasaba. Yes, I can. Party Bia any or Memuha. Since 92 and now since 1957, you have to abba now when you have 2 tests of parliamentarians, or Memu. Yes, I also means. Party being who are with you ba amanabe the vice female president or memu record there Its Excellency John Dramani Mahama the president elect and Nawama ABI then AC the Rebecca Asantimani say yada Asantimani na say awo eyumapani gidi o ma say nya wo NDC mu say yen sambra embedi o mine so ya ebe kan say yen mom nsa ensi from da ya papa John Dramani Mahama o say mpuntu yuma ye nuanom ye o mantumi an ye elections nti akwan ni ade omdom sakika ya omri pebbles no o magana sika ense kwa sanyoma ni na opa obehwe say obetumi ade aye na de twato a me saka kan say yeyina yebeti ni enye NDC na wini na enye MPP na wini eye Ghana na ide ewini nti efutu a medema me party for ne asantuma o mu na aje o mani se uko ekona uwini a se otuye de ejiweni da me ka chom so mo ju o mani so a omfa isusu ye de ento
na ɔman sɛ agyapadeɛ biara ti na bɛyɛ a sɛ yɛtake over a yɛnsan pɛ sika ne nkɔyɛ bea yɛasɛ no na san yɛsan atoa so na mensan ka kyɛ aban adwumayɛfoɔ a ɔmo sɛ power ɛsesɛ nti ɔma starte ɛwiewie aban nneɛma wokɔ ayi metro mass a aban sesa no ana ɔmo de twa base sɛ yɛatɔ ama obi wokɔ SCC at the same thing ɔma starte ɛfom aban nneɛma na yɛn nkurɔfoɔ nso ayɛ ɔma nso ɔmo mu obiara ɛwia aban nneɛma yɛsrɛ mo yɛsɛ sɛ amanfoɔ so deɛ NDC di ɛwiewie a amanfoɔ nneɛma NDC yɛnyɛ akorɔmfoɔ yɛwin elections asantema win elections nti obiara ɛbɛgye n'ani bateagye ani a yɛhwɛ sɛ yɛnsɛ obi adeɛ anaa yɛnkɔyɛ adeɛ ɛma yɛnsan fa ɔhaw ɛne dimbɔne ɛmmerɛ yɛ party no nti deɛ yɛbɛka sɛ ɛnɛ ɔmo a motie obiara no yɛde aseda ɛmma obi biara but munya NDC mu egyidie sɛ yɛsan aba na kegye bi a John Dramani Mahama ɛde mfie mmiɛnsa yɛɛyɛ a Nana Dodafo Akufo-Addo ne Bawumia ɛde ATS ɔmo bia yɛ phase 2 ɛne adeɛ no yɛba ne abɛyɛ saa yɛma wɔ nyinaa na asanteman asan afa ne ntoma pa efura chairman yɛda wɔ ase paapa chairman Nakosi no dwomten de ma NDC amɛyɛ kɔ wɔ sentiment mu a yɛwura ɔno na yɛn di nkɔmmɔ ɛfa ɛnɛ da yɛ declare yɛwura John Mama na ɛnikyerɛ ɛba ha no ma mekɛsɛ yi wɔde afotuo sɛ de ama Kumasifoɔ Ghana ɛne asantema nyinaa no abusuafoɔ nti wei ɛyɛ yɛnnua Kwame Redu ɛna yakɔ ne nkyɛn yi nti ne nyinaa ɛyɛ NDC party officer wa santemantama sei ɛdɔm a agitwi akwakugu honomo na the regional chairman Augustus Nana Kwesi ene NDC mpanimfoɔ kyese champagne nom ene adeade a kyese wo mututuo no sewone ensese ye ka kyerɛ wo na nyina eye enkunimu a NDC amanyuku no edi ne kwan soronko so na ene ho anigye ene ho se bɔ ho mfita wonom ahyehye enye asem ketwa kra me ho eye lawyer Ivan Samankwa sasoso na kyese mpanimfoɔ do pia ɛwɔ NDC amanyuku ni mu ɛwɔ asantemantema sedie wonom nyina akwakosia ɛwɔ party officer ɛwɔ asantemantema se ya champagne no sua ɛna esuno honom yɛhyɛ mo bɔsɛ de ɛkɔso nyina yɛde edi akyire yɛde ɛbɛbrɛmo mampani dada John Dramani Mahama ɛne ɛda kwan sɛ anwumre ya bɛno nso de wɔne ɔmamu no nyina ɛbɛkasa ɛfa ɛyɛ abato nsunsanso a ɛyɛ abato komisa no mpanimfoɔ de aba betudwa nkunim a wadie nyema wɔbɛka de akyerɛ na manyukuo Ghana man nhyehyɛ a wɔde betudwa no nyina abusuafoɔ yɛhyɛ mo bɔse yɛne de akyire yɛde ɛbɛbrɛmo yɛnto ansɛm no so ɛmfa ɛmamo na yɛmfɔmo nkɔnsɛm fufurum yɛwura Sami Jamfi ɛyɛ pani a ɔkasa ɛde ɛma NDC amanyuku no na sabrei obɛtɛ yɛse NDC supporters binom akɔ akɔsesa aban niema wɔmo akɔwura ha ɛtwe ɛmo ɛtwe nuane wɔmo akɔ ha kyɛsɛ binom kyɛsɛ de ɛkɔsoɔ no NDC amanyuku mpanimfoɔ wura Sami Jamfi edi omanim de atogya sɛ wɔmo ɛbɛsrɛ wɔmo party man nyinaa sɛ hwɛ no obi a amfa mra nhyɛ ne nsɛm sɛ yɛkɔ na abia aban atena yɛ bi yakɔ akɔgye hɔ abɔso adwumayɛfo hɔ no mo yɛkɔ akɔto ahyɛ wɔmo so na ebia yabo binom ne saa nneɛma no wɔno mo ɛsrɛ sɛ hwɛ na NDC party ni bia nyɛ saa deɛ no na etiamra wura Sami Jamfi ne nsɛm enie who are looking for an opportunity to cause mayhem. We won this election clean. We won this election free and fair. We did not resort to violence. That has never been our nature. And so it is not now that we will resort to violence or acts of vandalism. Don't give them what they are looking for. Let's be peaceful. By 4:30 p.m., John Dramani Mahama will be declared as president. And by close of day, the new president-elect will address the nation. Latest, by the 7th of January, in the next 28 days, you'll be sworn in as president. And when he's sworn in, the change you are looking for, the accountability you are looking for, the probity you are looking for, you are going to see it. We want you to live to see that. Only this afternoon,
2 of our supporters have been murdered in cold blood in Akomadan as a result of these excesses associated with the jubilation going on. We don't want to lose any NDC supporter again. We don't want that. John Mahama doesn't want that. The leadership of the NDC don't want that. We want you alive to see the new Ghana, the Ghana we all want, the Ghana that works, that John Dramani Mahama will be working with the entire nation to build and to benefit from the fruits thereof. As I've mentioned, in Tamale Central and Gushigu, we know that the people who attacked the NADMO offices there were not NDC people, they were MPP people, because they claimed that their parliamentary candidates hoarded food items which were supposed to be distributed to them before the election. And so when you do this as an NDC supporter, you give people the opportunity to heap all the blame on us. When in actual fact, in some places, not in all places, in some places, those doing that are MPP supporters. And finally, the reason why we must all heed this advice is that there are many MPP supporters who want to destroy evidence of their wrongdoings and their criminal conduct. Don't give them a smooth screen for them to do that. So there is no need attacking any government institution, vandalizing any public property, breaking anything. There is no need for that. You don't need rice at this stage. Victory is here. If you need rice, you call us, we'll give you rice. So don't attack any state institution. We love you and we want you to be safe. We want you to jubilate responsibly so that we can all see Akufo-Addo handing over the baton to John Mahama. Observe to way yura same jemfia o hwani amansending komoma NDC amanyuku no na yete no enkenti sa basa ya ase nipa binom face NDC amanyuku achitafo binom ahyase ye no na osere wunu mu ada se hwene obi a amfamra anhye nsem ankwankoye niema bi a ense emfata mampani da John Dramani Mahama nkunim no a wodie no wompese obi a bepra anaso obi a behwere no nkwa opese obi a tenase na ohye eye eniema obeye ede amomayi nti wei eye ensem a eye yewra same jamfi ede atudwa ejinandi samanyuku mpanimfa na mu ede atudwa yento aso na yenko eye akomadana bonten so ye wo offense no for baton pesu aso asantema say yatese ye sikikiri bi esi wo honomo ema ewiase etuo akasa ama nipa binom ye se wonum efrimu anesa na ye kwa oma no so ne enua ba bedu akwakudi enkomo yatese basabasa ye bi akoso wo honomo ama enei nipa etuonum akakasa ama chese ne heba no eni enyan pa ne nyina ne se ye se opani a eye yato abayi no ewo offense no for baton pesu yaso se mrasebe dwani ema adesie no enei yese omotete se ode enuane bi ene fertilizer akwakogugu edan binom a na nko so omoche ema obia enya bie na eno no ena chese munsem akwakoye eye pia yese dom no fi se yato aba na wi a omo kwakoje fertilizer no no mo ageniema no eno ena etu kasa ya yene mo kasai yatiti se ebi bebi omo eda no ano ehyepa yehwese yebekọ yenua ba bedu onomo ewo akomadana bonten so offense no for baton pesu aso asantema sei na yakwakowese ne krunum esitie pa ene omo a yatiti se etu ka wunum no omo dabrem omo tibia wonomo ewum sabre no yebomodria se yebekọ akomadan yewo offense no for baton pesu aso na yakwakudi enkomo ora Fred Chiasamwa ya ujina de man MPP amanyuku no offense no for baton pesu yaso ono ne yate se wadi nkunim na nkunim no a odi ye no na enei nipa pifi se o de fertilizer eba mpesu no so dia also mo che emu bia ensanka bie na ne chenimu no ena nsem no akwakoyi pi ye hwese ye bekọ na ye ne enua ba bedu akwakodi enkomo ba temenka memu adwo but boy enkomo say akomadan te say
women de twa mu ya na omukọ abafo so a omukọ yi eye owura frachi ono na amanyu gundi mu na ese ono na eho no omuto abama anu a isi am no ka say no January aye besi no na ebe yo member of parliament na ebra o be pre eye akonya no okoje fertilizers e de be shell na eho na de ku ti NDC amanyu gundi chitafo omo no mu basa kakro mu omu through station and the south station eho na me fertilizers no you want no to see afra no every go NDC yena isi ano ye penya ba be ye o mastanyi every mu aye John Taman mama isi ano emu ye omo na isi o mu dia ku eho na kasa nye mu so no Friday bra fe ju ikanti na mama kwai nka akoda township na nka no kuyafo mu ye ugu ho adwuma no be che ne aka na mo eno na kufianto aka ne agro na pamwa NDC amanyu ko na chitafo ebo wura ko she ho ye se ene sa dia won be kwa ku yisa se sa bre no omu ji ko ya no ke driver na ba jo mine ja no minus omu na ji so ji sa dia won ma Aye tie Sompa. Me metonka ba metonka Owura dem wo mo ne abranti ni sia ya no no so mo de je no wa wo am pempre am no ka say no ni mienu e na afa mu ti na no won se do nipa num so e na ye do mo hospital e wo akoma dan afa ajo pempre am no ka say police fo be free offense south e baaye still no a na mu aye shikakra o mo ton safre regional police fo free kuma se ha e ko ya o mo Eboma beno kasto asovie tumia ba nanso ebo no mienu eba no na isu no na kurum ho atadi obi an nanso sani wudi ka bo ne a eye owura samje fika no isi ano ama ni no omo na ite kuba nti mefa sa konya wesu na makase abandi yenya abubu awie die yisi enya declare nanso no ebere ni nya so se NDC fo agitafo be fatumi na show mu sem so mo ba kwaji da dia afa nti bo ama ubisa ya dia akoma da mpempire am no ka se ikura no ya abubu aba awie no isi ade asumdua tumi aba police fo so aya ade ama asumdua aba nso isi ade nipa mienu na ati na no won se do nipa nu na isi omugu aya asabi omoji aya rehwe enti ni nyina ekokoye eye fertilizer bia na omo se omodi aba begu ba bia nipa na ekwa akosesa ena ekofa we ni nyina aba mebo a fertilizer no no mu kire mu se Dr. Pechiri na di begu ho no de bae no so mu kire mu se na MPP aban Dr. Bawumi abreso no de bae nti NDC phones is na change of government happen na say your mind na japade your mind na japade de omo hwema Dr. Pechiri no ko che wo mind ni din mu okay okay Matias enti omo epra ye no dodo obe say omo epra mpempre eye nipa num mienu ena etina na no wonse do ye hwehwe mu kire se ba ko ye NDC ni na ba ko so ye MPP ni okay na omo epra ye no efiri anopa ne de besi anwumre no womo ho ye ayasa bia ye de omo koye no eye kakra bo mama me fa we nsu ntwuma beta police for no ba ye no omo ye se omo ba be ka mi situation no obeje tum se sabrin police for money short na omo mema no wo so no ba ko ekofa atlantic akonsa ho eba ne boso nti se wo video ni
no obi hu say branche ba ko wa ne nsa ase bibi atwa mu janam ho morning shot no no mo mani bi na ekofa ho a ase ama na epriasa no but nutumi aka say mi free ho ne de na omo wo so mo ja ya bibi ekoso kama de ye bompa ese ade be chia no pa no ni bi kura no a no matumi a discharge e bi no nanso ni nyina mu no bibi adana kwanzo a asumbi nso afa edinye no yo mate ba de akire de befra to bia no na yasaso abawai me da sepa yenua ba bedu ene ekọ ne nchen ewo akomadan abonten eso ofenso no for baton pesu aso asantema sei omo efi se opani a wedding kunim dia man pipi amanyuku no fertilizer bi odi aba besum ba bi no eyo mamu ne nyina dia si ato aba wia ma NDC na eba ba mu a omo emma kwan ma no enche emfa nye fans se wono na ede edumade hye no wompesua no so eno na ase yebema kwan ye makwan yebeche ye mpre ekofa itututu oba ya si ene mo kasei de etete ni se nipa mienu na itu akasa wunum ama omo ayenya media ma afoforo be num susu no epreprepre anu odene a wono ama omo so de akwakugu ya sabe ye hye mo bossa asemi ye ne edi akiri de befra to bia ne ye Sompa FM ma yenko eye tepa soso ye ko tepa anwumre ya tese tepa soso do ani kire hono mo a abada ye kokoto ye no eja president de ne de yedim de asie mampani dada John Dramani mama dinkunim ama ono na eye mampani a efie na ye we ye nimi oba be hwe oman ne so na emrase be dwade no na wokotepa chese MPP for chese omadinkunim NDC so chese omso omadinkunim nti yase amakuro nimu pa chese tension de nyasem ketwa yenko na yene yenua eye abrantepa Kizaru enkonkodi nkomo emfi ahafa no north abaton pesua so eye tepa abonten so abrante ma joy abrantepa temenka abrantepa temenka mo na sese tepa ehot sepa afa no no for baton pesua so kronimo etesepa sabre ni dia boga na dase na mo akwaba e dia ba kwa no no fa na hindu eteta e da me ndagana ni chudori ni chada so yi na ma fokosa wando gudugu lai e fokoto aba no ni ti ba fa no fa yes e ko tubi na environment ni wase ba ku menu a ekoso e community center honti so be see enne dem na me ka say no enwa de electoral commissioner referring officer o wa okuni declare parliamentary results no anasa presidential ni ko wa because da di ahudo bi no obenya umra se bi gafo a omoti akatem yi be timo afa no fa enya de se yeti enye bia mentini wase enne to ka ka tutu a ekoso e commission da nti na sabe do be timo anso a about for the follow 3 seconds bi na se ni emu 3 seconds bi na no mu si jama e de na nkunku na to je asem to akra na na to so na e no bi a omo so no susu so no ni fo ka mo ni bu na medmo officer eye tepa no omo tini ekoye na omo ogokotu na ene so ene update a ene numre eye tepa se na opani na jima prempe ne gina de ma MPP meboa tepa to sa ena owura edu se soso ne gina ye de ma NDC meboa edi ade pa na asienti a efi me menda na de besi enadwo anwumre electoral commission for no parliament de no muntime mo boye ema omunhunu de wadi nkunim pa wo afa no no from pesua no so yetepa da me menda na nyumrada ahumate da na commission center na mentini wase a ko sabaro box ni mo no da tikasi ho a ni se ni de mo ni fere ma mo so ni da na ko fa edisi ma so je se so edisi fufu and no which for the name of the money in answer. It's SSL, and I'm sure about the commission as I'm really family. This move the wedding to Nima, one of one, and to come and see a diamond and a coffee and a buy. Anti a say about one cratano, and a woman who no make cabo mo and I say a dear de pa.
I mean, you send me this me address and the property and this family no matter what the and the but the coffee said we are going to and I want to for the you know now say you should be after that now me this family ah I just want to and this what me too. Na say EC officer war for no north tepa kuromu hono no ene omo coalition center no omo eye de ho FM coalition center dem coalition ya na EC office ndia na pasa te bo na ya me ko hono na enya de so me tinya ba bi ba na ya sai so juju na ho pro ba bi so ya ni ti enya kwa san kwa ko be ta no pa be na ne de ko ho enya de so me bi enti ama se o ho na MPP for de Soroku atwa fa krom so ma dinkunim na NDC for so no so so do de aba betwa fam so ma dinkunim se basa e BNC de basa e BNC da so kuri de NDC for so na fi so no NDC one de o nti so no na ede na ma NDC fi se wo mo awini tepa akonya no ede na ma wo mo basa kuri de so so gentleman ma ma ko ngiri na Okay, Matthias na mom enye owura adusai a ogina de man NDC de na ma mo twi Soroku yo abrante pane ma memfa wonsi awai na o de ehwe akire de be frato bia de obehwehwe a obeti bia soso no na wamaya so ate da sepa ya na soso ahwe ho so ye we yenua osi anem ewo ahafo anu no for baton pesu aso asantema sei ya ne krupon ene tepa ene se abana ye tunu na no memenda no se president de ne de se ne medical kanu a ye hunu de akwa kosi mampani da John Dramani Mama na wadi nkunim na mum parliament de no se ote electoral commission ma mene kura mra na ode president de etudwa no wo ma ye hui se empesua ben kono na ebi ohono mu a wo mo ade no manso eda so nye manso se obi akwa koje court krata de ababeto electoral commission for so na mum kenkan no omo kenkan no party for no MPP se wa win NDC so se wa win titi che ede manso aba wo makwa atoahye wo mo akrachefo no so nti ama aba no bobo no ayeden de ama wunum so hwe mpesua nkro no a otu senya easter ka ho nsewoma do giri eka ho suhuma baton mpesua so eka ho techiman south eka ho afano north tepa ye ko hoyi eka ho ena damango abaton mpesua so eno so eka ho akwatia eka ho dome kwabenya eka ho ena ablekuma north eka ho enti mpesua makoma konkron ayene mo kase yese aye nwensen electoral commission NSA se MPP ni NDC for no beto omo ase no maje insusanso na tumu eno no enti abusia for tepamfoni ena etwagu TV ne so no ti womo a omo tisi krum Soroku ne enyom tuo ne wose boni ade no ebi ena etwagu no yanko na yene yenuaba Awurabna enkodi nkomo emfi oti mantam ne mu ye ko oti region na yenuaba Awurabna kwa kodi nkomo ebusa se sabre ya ma me Jen Mensa de abato ne nsunsanso nyina atu bedwasre da yenim se mampani da John Dramani Mama na edi nkunim no oti kuro nim etese pa Awurabna ma joy Awurama jo Awurabna Abuzan for ye hwese ye benya ye nuaba Awurabna ewo ahoma no so na ye ne no adi nkomo afri eye uti mantam ne mu ne nyina eye mampani da John Dramani Mama eye abato nsunsanso a ababetudwa se wadi nkunim se mampani na no memenda abato ye ko uti mantam ne mu ya hwese ne eye omo esi eji wo mani efa ewo oti mantem ne mu megimedi sesisi de Awurabna betemenka ma me enhwe se yensa ebeka no a Awura wotemenka Awurabna abuzan for ye hwese yebenya yenuaba Awurabna
ɛwɔ ahoma no so na yɛne no edi nkɔmɔ every uti mantam ne mu ma mehwɛ sɛ ɛwura ɛtemenka ɛwura me gidi sɛ sɛ deɛ ɔtemenka ɛwura wɔ hɔ ɛwura temenka na membi mom na me soso me ntenenka ɛwɔ ahase nti yɛnhwɛ sɛ yɛnsa ɛbɛka ɛwura bana ɛde every uti mantam ne mu yɛnhwɛ sɛ yɛnsa ɛbɛka Rabna every utimantem no mu enti swahwe a akwakoye osebɔ anigye champagne tuo so hwɛ ɛyɛ mfoni etwegu wɔ TV so anwumere ya we yɛ NDC mpanimfo a ɛwɔ Kumase osebɔ enwom tuo ɛne ɛyɛ champagne tutu a wɔn mo etutu ɛwɔ ɛyɛ NDC party officer ɛwɔ Kumase ɛno no chairman na kwasi ɛne ne dom ɛna kyɛ sɛ ayɛ anigye enko ano na yɛhwɛ sɛ Erabna beteme nka sisi a Erabna beteme nka hello Erabna abzafo ma yɛbɛgyina we so na yɛtwa si kakraba yɛbɛda yɛn ho aba yɛda yɛn ho ba na yɛhwɛ sɛ yɛbɛnyanya yɛnuanom wɔ mantama hodo no mu a na yɛde mo akɔhɔ yakɔhɛ sɛne amanfo esi agi omani ɛde ɛfa yɛn na yɛ ho emra sisie oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko a wo mu je bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hien yi pa enye prakasa nko nuaban ne ahaban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako ewo ni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prakasa powder aduane san yadro FD ahwehwe sankratu mu agi atum ei sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko men krata krani ei ene me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otua didi musa no oh express group adarmenti akwa
going to IF4. Opeso to Kwan Kosiandia. Express Group do be call mine be to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. Moa Mupeso Mutu Kwan Koye Jumansu. Obet Midowako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Kwan Kumasi as a labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more how much show for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Na ede na ya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi bi ben fie pi nanso ne yam nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwea ebe ya nwanwa Minyi ni se what also tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kutia also no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada also dro de eno ne Haxa capsules any Haxa mixture ankom ni nkyeremu also yekura eto yafunu ene ensunumu etuma wo yafunu ekeka wa wogire wo ho a enye also etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye also de a compare Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Apefo abatan ya wama won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture all satan for edie age edwadie nkrato yi atom wa mamemua mema wa mowai wa mamemua mema wa mo December to remember Macedonia Erade Macedonia we annual Thanksgiving Liberty Conference Omayini ya wedu watch ewiyebre onyame nam ne so eye anwodenie bebre oto ne start the food for thought ade chie nyina ene wumpo a onyame nam ne nkyerɛkyerɛ so aye bibia ma wo se we eye yasida etwato Liberty Conference December die ebeye fanta bruta yasem a yekasa ho no ye free David nyom oha ene so ejichemu ba ye nyina ye kruchire ya sida ne dia koma ochiridi ampom kwamba se yadom e wo Jubilee Park December bosome ne da etoso aduonu ba eye memene da anopa no sia pepepepe ya jom to phone ye ya maami Esther Nyameche Moses Oki Minister Kwaku Jesi Mama Esther Minister Kwame Jedu the resident worshiper na sada no ye beyi wonyame aya mosresa ne abefia sasia medrofo utifie ye den Liberty Conference when the chatwo e wo afie yi mu na hye onyame nam na ye yeso wo bechi wo bronsa wo bebro no amane di nkuku ne nkaka akotena da braka wo betena wontumi ntua ne ka enani akyerem otutu ka na onyame oye kachiafo no onam sa akwanya iso betia ye ho akanyina na hye ne so say we ye communion wine any breaking of bread direction Liberty Conference December edition oh glory hallelujah Sompa TV, Emma Akatia.
Observe esa so mama kwa ba bi oba Sompa television enwumre no nsia kase Sociatica 21st clinic na etutu ase de amawofo ni kire ye branches ahudo num Kumasi Oboase nkran so nyan kransa techima na yentutu ase emfa emao sini isi twetwon ene se ne yesi aye obia 3A Herbal Center de 3 Eco Capsules abedwa so a etu kokọ ase nyina ede amawo Food and Drugs Authority mperinfo age ede atomizo ene 5G drink na yeguso a ya yenunum na amaya hode ye kwansroko so Express Group for so adama omo ede yetu kwan ne yakọ amanfo nkruso ye ne ye kwakọ ye adwuma ye ne a ye kwakọ sua de foni ekire Express Group o matena ye na yemfa wo entu kwan omo bia pesa wokoso bia Canada, US, UK, Australia, New Zealand, Germany omo bia ye ko na yakwako ye adwuma ye nto aso ye ko team antem ne mu ye ne enuaba erabna edi nkomo era megimedi sese de otemenka memo adwo erabna good evening erabna abuzanfo ye hwese ebenya erabna ewo ahoma no eso erabna ma adwo na ohun ye de yeda erade ase na emra ebeto dwa se ma meje mensa abobo aba na wie na wode ato dwa se mampani dada joma ma de nkunimi sai na otima ntem ne mo esitie Sompa FM. Se enije no soso no womo egi a womo mu bra bia so nko ha adwene bia de Yemina ye tie Sompa. Na se curfew so wo mia bi ewo otima ntem no mo na omoju omani omumu mra so de yo rampacho ya no hwe won so ye dia mai why bibia ne ebesa so aba why yo eso ye da sepa ye nuaba erabna na yakone nchen ama waboye enkomoyi ne nyina eye otimantem no mo sene amanfo esi eji omani ede afa curfew ho de so ye de ya also moji omani mamenko awman so ya tese yesi ofori krom municipal assembly yesi akrachefo aye adwuma ho honom no o maka office on mo ntimi mpie ade ya yesi NDC fo agitwi akogu assembly honom a workers no ntimi mpie na wo mo akọ ye ne odansini a honom enkonkodi nkomo opani ye mo adwo na oye radio dum sesei ugina hefa pa because the opposite one here on between April. Okay. It's my
kakra. Na edi na ekoso ha. Enyimere ya na NDC for no. Mechu from omdo pa. And omaba ofreko milisi pa hanom. Abetutum. Omututu nkwa no nipa ni bo so ho be fila omuntu se ye de atwede na atwe edan no ho na ebi fa ho de for cause edan no e abronsan enti omu de palok na munyina e na omu se wa baby omu de se kan ebe wo tama ni petra bebre ehia but obi antimi nkwa animu enti aka omu so na ye se omu betimi esi efoma enti na je se assembly dan no abrosan and omatum for na atum adwumayefo na wo inside na atum ana say machofo na ekọ no na akwakotutum but machofo no na omo say end is for atale no e be sukta end is for the flag and omaba betoto assembly dan ni mu omo tutu ni na nipa so wo dan ni mu na nipa ni bi wo so dey say omo dey atwede na esi wo say omo ensifom workers na ewo assembly dan ni mu osoro ho no wo matutu na omo de atwede atwere dan ni se omo mfa atwede no wonsi fom nipa to no ano no na eba say no police for ma ho emebua police bi ama esi ya cha na da bi ente bebe 10-15 minutes ni wow na mo mfra police for Overcrom municipal crowd say ben omo o se ko omo wehu ko se uba ha be bia benyamenya so president say ha na kwan no a muti say kwan muti say o se ekwan no ewo ne baby na main entrance so ekwan da open to omo wo main entrance ni mu omo ni ka kwan ni mu na MC no ho ana but no ni ho okay me de say o de Kenya line me de say o no de KP jimi say unya line no na che say o fa ho din okay eji time na wo che ho de free municipal assembly o na che say machofo no da so go so o mo da so na o de wani bu o mbe be say o mo do so o de tundra blue black ne bae de tundra blue black ne ba ho but okay mate yate edim say ye Kenya posifo aswate nti omo ebetu ho anamo ye da sepa why bro yo ye da se for nti we ye de ye tete de afi ofuru kroma bato empesua so eno no nipa bia omo akwakoji assembly na boso se ene mo kasei na omatoto assembly dan mu nyina omokoye so na yese workers ewo honomo na omatoto dan mu ena omo ewosoro no omo de atwede atwere dan no so awe assembly dan na omo sisi ne foforo no so a ebitwa so mienu so hu ground floor no ho ena de etwa so na de etwa so ntize bia wo last one ho na omo de atwede ne twere ho na etira nye na atwede no so ahodi ni mu a Jack, landing bia ye landing no. Isie bia yesie. Ye obi ara hosem no. Observe ye nyina we so ne yemfa munsia. Ohun. Na yemfa mu aboy ya tese mampedi da John Dramani Mahama ene Ghana nyina ebe kasa Britia wayi mu nti o shasia ye be ko eye enkrapompone mantemu ne office ana ne fia ewo cantonment abontenso na yakọ akofa nsemu a wode beto